our Jehovah. He reigns forever and ever. Somebody lift up your two hands and sing this song. I'm going to tell you what to say. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo Maakye ediba ahinkan 93.3 FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo Maakye ediba ahinkan 93. Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Hallelujah, oh hallelujah. Na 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 na. Oh na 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 hey. Oh na na hey. Awa, when you na ye, want to know. Me boat and team me grand come here. Da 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 da. Say Baba. Jara. Aba. Tara. Sana. Sana. Okay. It's another brand new day. In a brand new month. Shalala. No me Otwa katine kerema. Otwa katire kerema o. Ababa.
Yet yesterday be more soon Yankopon. Near boy and home by Washay and so. Now Odi and Coco D weekend no. Was signed the young Ababium. Ye wo GDS say Yankopon no. Onyamre yen. Oda so kan yen ho. Anopai yema mu nyina ache. E dia ba hinkan 93.3 FM. Station a wo pe. Na men so me pe. Na ye nyina ya giatum. And into you say we are the best in the East. Say Bam-ba-na-na-na. Da-da-da-da-da. I ain't even want to say no. To say war. I ain't even want to say war. Listen, Ejunya me wa ye doso. E wo ho ma yen akwanyi nemo. Enti fa wa semni na shenensa. Ha. Ejunya me wa ye doso. Ah. Shalalala. Di da da. Enunti. Yasana baby mo ya baba to some kase so kind sending so se bosomen enson ne da etoso enum eye ne yeda so a ewo afe empim yenu ne aduonu bako 2021 unsinya me woni adi nie pa ani chano pe baby a wotemi nka bia no na wo de aseda de am susu nyankropon se aye na adom eni na humo bro ye kan akrati asefo na no pay a onso yetumi kan wo kan ho bia. It is just by the grace of God. So on behalf of the team, we are back on your radio. For God and country, we are poised for something good for our mother Ghana. Odi Ainkan Kwame Yaboa being the executive producer for the show. Adrian Payne Kofi Mensah producing the show. Kwame Asante Kahubi or the Echo Facebook. 93.3 FM. Oh, okay. hey. SMBCC. And I don't pay some $7 pa. Na mamidi kan kasa asem we nkyere wansan na mabansem no so. Obi tie mi anopai na bamu abu. Ose inti ade ye be koyie ni. Be koyie. Ose inti adwuma ye be koyie ni. Obi tie mi anopai asem obi sa no ho no se. Enti be mai wa ko hu abusuafo yi eye no kore pa so be ware no because we ni otoso mi ensa ode na akwakoche abusua. Listen. Hong Kong closer men kan kire wa no pay. Say ane ebe koyie. Ane ebe ye. Ane insira beba. Ane ayare sabeba. Obi sa no ho. Osinti yade ama yade ameda ho yi. Me ho betomi ni. Enti mi betimi asori ni. Ane. Hallelujah. Oh hallelujah. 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 Oh hallelujah. Asama make a tell no. Oh na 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 na. Oh na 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 na. Hey na hey. Saba when you na you one could no one sorry no. Ha ha. And until me say no pay woman sorry they free. Yariam paniso.
ano pay me so ba sorry e de free anim guase empa ne so abrabo echi san empa no ano pay me so ba sorry de free so enke ko na nim kakra ma me anka me pe na me koduru na ho no adwempa wasem da me kan manwom ne nko na nim pa kakra ababa wa ye mu ye doso enti dia me kan kire ubia no na won so age so say hallelujah me sia de guase mpa na wote so woda so situation bi a wo mu a ama wa ba mu abu ama wo wira ho obisa ho say enti won so ebesi wo yiye ni listen, I have come this morning to tell you say yes ebesi wo yiye. I have come to tell you say business now wasase na mo wa ba mu ebegina eduru ba bia wasam frama bi bo na ede hwa wa ho odin ni wugidie wa awurade mo enu ntia no pa nia me se me ka kira woni se won susu ebesi wo yiye ni bi obisa senti won su betimi atoka ni bi madam bra won su betimi atoka ni bi obi bisa senti me nsu betimi asidan ni bi. I have come to tell you yes won su betimi asidan ni bi adentia san say yasum nyankopon a ewiase mu adebo nyina da eye ne dia na esene nan ase ono na wo kire onipa a wondi yie ene nipa a wo mra na se tie nyankopon wonye ukuromunin ene ebia obeka se ofiri mikromu nti okobisa mase okoye nhwehwanimu ne nkrofo bia kosi nkonwa nyankopon wo mfiri wakura ase hompachew ene nti won konkobisi wase ansa na wabesirawo ene nti na won konkro se men kan kire obi a otie me anopai se me maame me papa me nua ba me nua ba ma yes won so ubedi ye ni bi yes won so ubetu kwan ni bi yes ebebam ane ebebam emo abamu mo me se bebam obisa senti won so ho betaw me pachaw ane yade e bonkrofo mo muwu ene nti wo yem asew wo se ba bia madure de anya mi wu ano no ba bia madure me ko pa duro bi dia kama no ne mawu adentia sanse abrabo ne me ani ni ye ni pa nyina yi mi ama. Madam, I have come to tell you this morning say wo won so ho betaw wo won so ube di ye wo won so ubetu kwan wo won so be ware wo be wo we serve a living God. He has never failed and he will never fail. He will continue to remain faithful to his people, his children. That is a promise. And it's in our pay. Memo abamu mo Debbie Ebiana enra uti call bi enra uti asem bi eni nti ano pay amo aboto tie me ano pay nyankopon se me nkankyere wo se wo be pagya wo be ma wo so akyere wo be ye wo kese aware na eba na wo aware no se me nkankyere se be ye fa chan wade nyina da li da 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 ba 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 ba. Break it down. Come on. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo atim ediba ahikan 93.3 FM. Afeya hwen sema no pay de nam
unsane Jordan. Jordan so the as usual. Yebeko ekwantempo ahodo no so. Ni akwa kosia de wo ho no mo adrobafo. Eya na matie bi dia mayen. School feeding program no. Caterers omo na school feeding program yo mo no anu anuane. Ede ma adisuafo no. Abeto dwa se abosome nwatwe yentua wo moka. Ene yebebisa mpanimfo sanse yesese wupusu nunumu na wote ne kankan. Yebebisa mpanimfo se na aden. Na denio na deni kra. Bosome nwatwe ne yentua wo moka de ya ne anu odin. Debia nso omo no aduane mankola ne di. Enti na no pe yebebisa mpanimfo emu no omo abomu amane de akere yen se ye na bosome nwatwe ne school feeding program caterers yentua wonka. Omo de mu nsem de aba betu anim. Sanso ena wode adesrade ato aban anim se betumi a or establish rehabilitation centers. Ye ka se rehabilitation centers ya ye kire ba bia se sebe obi adwene mu kano a ye de ne be kotena ho ne akire na de akire ne ma ba ko mienu miensa bia se ne be ya nani be ba no so anase nioma wode obi nso ekoso no ye de omko ho ne akire omo no mate omo ho ase kakra se ne be ya se wo ye drug addict anase wo ye addicted to bibia etole bia na enye drug nko a obi ye addicted to appetition wotumi wi appetition am appetition nka se hunu se oh brother o ya me customer dodo enti anopo ye no so ye behani abomu nkomo. Now we've got a surprise for you this morning. Biggest surprise angasa and ye wode ma and inti mu amu asene manso across constituency mu amu wasam person so nyina na no pay more member of parliament the Honorable George Kwame Abuwaje aka Oluwa will be in the studios here with us. Question bang na wunya ya obebi so Oluwa. Me say asene for mo nsem bebre bisa. Enti ena no pay. O asem bisa Oluwa. O de befa 0594841044 0594841044. Men come bia sanse ene dwumadie no awurade nyankopon. Abi you na you dey trust us. I know they lie. Abi you dey trust us. Enti na no point ya samba. Ye ba be ye no send ya open one. Doing it like nobody's business. It is fearless. Ya can say it here no. Adwene amedwen amanga meeting Obuoba Ofori Amanfo. Edin no ankrofo bi ti anu mo ye ma hye wo mo no. Obuoba Ofori Amanfo. Yasana babyom ye beto awosom kase ne so anything na asene manso across so e hono mo ne ye de ani a kire utie me no wo hono mo a 0594841044 question bia opese obisa the Honorable George Kwame Abuwaje Oluwa mpacho betumi abisa no dan dan la dun padam pam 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 padam pam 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 padam pam pam padam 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 sha la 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 diri da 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 and unti yabeko for weather update in dia bro na fe ya di nkranhye futu nsem na dia mawo. Na ene niya yebe kasafa ho yesi do not be afraid to offend your fellow. If you are a Christian or you are Muslim, whatever, do not be afraid. We are leader. Na we di ku anim na we suro say me kokan obi asem na onipa na me kokan asem no ni bube fume me dia me kokan o maye din na meti adwuma nimu maye din na meti asori nimu maye din na meti school mu ho bra madam tie obakoburu nsam gem uyo ohufo nhwehwanimu men kokan ya yeme wan on de okokan ya no. If you are like that and pay me ka kire wo say obakoburu nsam gem straight ubisa sa aden ye bre no so me ka kire wo
metro die ntia uyo ohufoɔ wo de wo mpɛ sɛ ɔbɛ offend obia ɛna kristofo aba bebree nya atwomfoɔ asɛm ne ha no ɛnso wo mie na no nka wobɛwu o nso akɔbro nsɛm gyem ɛne nti bie bible no fatoɔ no mo ɛbrɛ ne so yɛbɛkenkan Revelation chapter 21 the verse 8 Revelation chapter 21 the verse 8 we will zoom into that na bɛhunu sampa sɛ woyɛ ohufoɔ wɔ abrabɔ yi mu a wokɔbro nsɛm gyem straight woyɛ ohufoɔ ɛwɔ abrabɔ wei mu menkɔka no ayayɛ me menkɔka na medeɛ medin asɛe mepɛ sɛ de bia yɛbɔ medin sɛ meyɛ brada wokɔbro nsɛm gyem straight amemfa ewiem wɔ bra ne mfa ma mewia na afei yɛntinsɛm ɛnɛ papa ni sɛ wakɔdi baabi wɔntumi ɛne yɛn ɛnkasa nti ɔde ne yɛbɛsi ɛwɔ akyem dan ɔfo ase ayere bi bie ni ne mpɔtam ha nyinaa no wɔde ama yɛn ɔse yɛmfa nto w'anim anɔpa yi papa ni sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛna akɔyɛ 5th July 2021 no ɛnɛ nso yɛ dwoɔda ɔkyerɛ sɛ anɔpa yi a no wobɛhu sɛ wiem bɛdwo kakra wiem bɛdwo a nene ebekwa kwakosi nonkron na se nondu ebo a na awia ayi ne ti se ene ensuo beto na hoden ne nhye de ni suru bebre nanso so ewiem ebedwo papa ni ne weather update ya no pay or de send yen ne media ma Elunti mayantinsim na fe yenhwe de ne yewo ede ma yen ho me say do not be afraid to offend your fellow as a Christian, as a Muslim, as a leader. Men ko kam yen me Ofori Amanfo amete me sa de no ntimi me ka ye me that's okay. Don't forget some abraba me bono I got the foundation of it. E was the book of Timothy na no me ken kan de ma Timothy was de Osi Nyankopon wa ma ye huhuhumu enti se uyo obi na media misuro menka leader no me ye no oni o me bia o monye o minimuso obi a ye matured minimuso obi a di minio eduru ba bia tea nipa onipa da sani te se brode a wototo so ati ase uyo osofo eduru ba bia o members ni twi wo manim. And yet, I see in the realms of the spirit you traveling. Now, so told the be our members in the be word Jamai, a Jamai is so fee. A bassa manyame home transfer anymore. Setcher was say, cannot correct woman. If you are afraid to offend your members as a pastor, you will go to the hellfire. If you don't know, turn your Bibles with me. Let's go to Revelation chapter 21, the verse 8. Bible said, Tie Bible no e o se de ba de o say but the fearful listen me tiam tro Bible ma tro Bible kan ba nka me ka se Obuoba enwoma etiri di mu sia revelation ye kan otwi mu san adiyisem John ene Nyankopon nam ni nyansa ni nim die mu fa no soma ne tro adiyisem Bible no ene tie na no pay se wutie mi a bi eni enko Revelation chapter 21 the verse 8 adiyisem etia duenu ba kunyimu nwotwe ne Bible so saying tie Bible no e o say but the fearful and unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and scorers and idolaters and all liars shall have their part in the lake of the burneth with fire and brimstone, which is the second death. To you who for you are so coward. Media men person me say can you say if you doing the right thing can you say na madam wonen kwalati fie akoda ba ko atam sekan a sekan yo mudi di adwayi agure yi wonim sese wankoka akoda yi be pira no ho what was say me nkoka me twa ma ne papa ba ma me fo no mu tie mu bi no sa suban ni kram no mu nyai media me nka o me twa wo papa ba yes inti akola de bia akola no will continue to fear the father. Now what one most sort nka me kan sem bi enso so yi suma ne nya yi so ati ase men so no ma bi so be bold, gather the arsenals. You should be able to say it to the face of the people. Eto de bia
You know, sir, this is the source of your income. This is your source of life. But say a demand, say you must say something. Say something. Don't keep quiet. Don't shut up. Bible say, omo me yehufo. Person beko kan assembly na otan aba ne ho. And into even the political parties ya mo ye NDC ni MPP ya mo ye. Na no maame a onya akukuduro kan ne boso asem onya akukuduro kan no kore no ne ho be ye ahi. Ne ho be ye ahi because they feel say a party asem de no kore no nya ni nyina de hu aye kan madam obekọ bronsam gem so obekọ bronsam gem se wo yo hufo uhunu ade enye ompese obekọ kan na wanya tamfo ena wote wana nhwehwe animu nti wayi wani se pani a wayi mframa bedwam tie anopai obese obekọ bronsam gem me so be de obekọ bronsam gem. Bible say ehufo wodo mo be fra adwamambofo wode ehufo ebe fra wo mo a wo mu kum nipa no ato agujenim tie anopai me se wo yehufo no wan hwe ni ya kwame asante mu dede no mo be kobro nsam gem so ati ase enti se wo yehufo me nkoka me aduana ba metie yemfa mfo mafikire wo hwe me nka ene me no de bia ba bia mo bia me ho be yashi yes because me nkotwetwe asem bi nhye mu e ma asem ni nkume abrante kama hwe me ho efesei afi na mbenya abotera wade awo me ma me se na me ho efesei me ma ho be efe papa awurade na mbetena eyi sa ahuhu bra ne eyi sensem hu se me nkasa me tena ase asuma no zei awurade nyakopon anya dwuma eni mi moja enim. I will say it as it is. So be fearless. Mensuro. Because say Bible amayati say uyo hufo na obekoburu nsam gemu dia. And yeah, if you see something, say something. Ghana for no yen culture no yatete yen ase yen ye hufo. Enti si obi ya na adwene so no wonyo hufo. Ni a Bible ne kan wade be ya adwuma. This same people omu preach say momfa nyame asem ne nya adwuma no afa obi so wade nyame asem be ya adwuma Ghana ha no mo obi o ye fearless bia yesi we mu ade obi onu no hunu ade no a wo se won tena ase e ma ade ne nsei o cheman yesi ye hwe me nsei ba to mo boa endo ametisi we di an kan ka se esi o mo timi tena ho no mo na jakura tom Oche my baby afa de aduro no munyina mekobunu nsam gem obi biara ohunu ade ni osuro so obekasa afa de kode no ho obekobunu nsam gem hwe ma meka sem kiro so wo kwa aburo kira emrewa na ewo ho no yesa da high mrewa no entu dia wo no onena mo ho no mo a why wadwene se wo kodi bon wo se China ni abere wa bi na obutu ne dan ne soro ho no de ne nsa de agu ne wo so bonsu wo hwe kwabrane okotire betiri sa wo ho no mo ana posifo abefa wo abrewa ne be ma tip off sisi ya but Ghana ha wo akokan yase wo ya hwehwani mu Ghana ha no mo no enipa bi nya inquisitive enu nti na ene yetimi tenase ye nyina timi tenase atem dan ha na anopa o awiakete daylight broad day na onipa da sania timi akwa tena traffic light ase na watu controller aya no na control traffic light no no wo de call oda sani bia ni wonu mu e ba ni tiri mu se mami nko bisa kakra ya ye hufuo ene egu o mayi mu ya ye pasem sura asem ene edigu atem ene ne mpotam bi krom kwafuo nsusu ma no wo pasem sura asem Bible say men kan tell safo ni nyina nsa no payi obekoburu nsam gem eye straightforward se wa nya adwen satra na wo hunu ade na wo misam eni nti na nama kro no adonso o mayi mu oni pada sani obi bo kro no pa e woni area mu hono mo ehu osuro men ko kan ya yeme na hwan no de onko kan yenye no Bible say men kan tell wa no pe say ehufo enne wade mu nyina be fra adwamambofo no atomato atwene gani mu
se biribi kwaso na senya nkwa no ntum no anu mu bebon bia wanu mu na kasa Bible say Nyankopon wa ma ye hu honhom o ma ye na dwene mu tie o ma ye ntumin say ye mfa ni tumini ni mpaninnie so ahonhom a wo empe se nyame ma bedi ye no eno ni Nyankopon ma ye ntumi se mfa ni won so eno pay se wotie me na yo hu fo a me say wo kwaburu sam jem straight revelation na eka me tie ye mjro Bible da nti se me san kan biem na to ho ase a Revelation 21 the verse 8 Bible says saying tie or say but the fearful and unbelieving ye ka fearful obi o ye hufo obi o ye de ohufo hwe se nipa da sani wo so ano de ewiem no obekọ dware wo di jacuzzi besi wiem no adware wo wiem wo betena aeroplane a per hour no eye 15,000 euros onipa da sani to so osuro wanka because ebema ne party aye unpopular madam okwaburu nsam gem nti hyase ebo abo ho buru nsam gem kwan na wonam so no Yeriko buru nsam jenim Yeriko buru nsam jenim Yeriko buru nsam jenimu Yeriko okwaburu nsam gem. Don't be afraid to offend anyone if you know you are doing the right thing. Do not. Come on, untum. Ingo kani aya me madam kani anya wo. Na wudi mu se ya okra na aya kese. Yes. Ya wa na aya kese. Oseminka ya beto aba 2020 okada mahama ting semhunu sa e de okada edidi ye hwese de okada ekunu nkrofo na we de Nyankopon adawroma ono ankasa okada yi motivator no ankasa ni mo mampani dada John Dramani mahama na ankasa ni na nimu pe e de okada ni bi de kwohwe asese ekunkuron afi ade na age ne nsem no these are nokore ka insuro okada afi age ne nsem minya yanka ho na kamisa nse ohene woda so gina bia ogina no okada no bekoso legalize de asie yi obi nwum oto yo se de asi mani so yi mefuma bra bon to chacha biom nti de asie nyina no okada betimi asan legalize biom ana these are no kore do not be afraid to say them oka ho be yahi but bra do not be afraid to offend anyone ewa adwumanim do not be afraid to offend anyone. Asorenim, do not be afraid to offend anyone. Skumuho, do not be afraid to offend anyone. Awarianimu, do not be afraid to offend even your children. Akwadana wasa wo bone ma, nesini ya bone ma. Forget ya ba ye mama na yete gana hamba na yede atete ye ma bepem de. Yen ya bibifo ne aso den yen te semrofo no a utumi de wani ebo yi keke. No atie no. Eduru bia wo se utiam gu ne so. Do not be afraid to offend anyone in this life. Now you will be a media mempem wansemu wani ba ho so yebesie wa monamono akwa no nwom oso be wu nkwase awuo nya be yo nkwase ayie yedi nkwase aduane akope ba bi atena. Do not. Revelation 21 the verse 8 ena no pay me di jawo koso ane kenkan neti ase se ahufuo de wo mokoburu nsam gem straight obi a onkokan yasuru onkokan yaye no okoburu nsam gem straight. Me kwa ba yebe san to aso midin Obuoba Ofori Amanfo ye the sports to aso.